and some not ubetimi a co or brabo, I drew any more ubedu level. Wait me, I can say, I fade the Menso. When you back I have arrived. Now back I say, Upese, we MP. Now Abrabono, what boko when him. It did the kind, yeah, Bonabasso say, or no Akora, ya wono, no school kakra, no at me didn't answer, at me a single myself out. Say, Asene Akroso. Manso on the idea anymore representing Sir Nkrono or Parliament. Into the moment where somebody Senya ne fie answer and then the skills the corner school the only nipa kasa because sabi a nipa and Sunday be use open and be a casa debi. Akoso no ko gina yimu no wato aba ama menim se Ghana ha no yesika sem no enti ya na ye niam nsisi ano ye nti yiro ho a so peso ye bibi nso na upusu ana otwea na ema enti de America ma ahye menwe nkura ne se yeta na chi se oye bibi na ogidi se na nanomba ebe bono chidom ne de troops nyina ba be pagya no ne kasam na ebe bono on friend if you said the obetumi or yo ne nsa so bibia so if you said open say yo nanso ye de ade bi na eye na ade no so eso so much say be kakra ye de amawa otimi yi bi ma woman for kakra na kakra be hwa busuafo entimi so projects akese bi si ya wo de kasa na wakako kasa nanka nyame aye wadom nanka bi asom so me de na adwuma wa ye no mani so na ye pese ya ta na chi no hu se ni nuanom na wa hemfia ha o ma ne nan nye ntietia ni enwu mpa yenwu apaipa e ma ne mompa ye so benya hoode na ne nyansa no bia we ka ho na nyame ato ne nsam na adwuma a se ni so pese o ye no na o de hye kotoku animo nyam no na me beta chi na tumi apagya no na pede ye nyina